Exodus tie duasa baako. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, hwɛ mabohurba uriba Bezalel a ofiri Yuda abusuakuo mu din mafrɛ no na mede Nyankopɔn honhom mahyɛ no ma nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinnie ahodoɔ nyinaa mu sɛ ɔmfa nwene ho ne tirim na wonni sika ne dwetɛ ne kɔpere ne aboa a ɔsene sisi adeɛ mu ne nuasene mu adwini na wonni adwini hodoɔ nyinaa na me ara hwɛ mafa Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu maka ne ho na enipa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa mede nyansa mahyɛ wɔn akoma mu na wayɔ deɛ mahyɛ wo yi nyinaa Ahyiaeɛ ntomadan no ne adanseɛ adaka no ne mpata adwa no a esi soɔ no ne ntomadan no ho ade nyinaa ne ɛpono no ne ɛho nneɛma ne kaneadua a ɛho teɛ no ne ɛho nneɛma nyinaa ne aduhwam hyeɛ bukyia no ne ɔhyɛ afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa ne kuduo ne ntaaseɛ no ne maso ntaadeɛ ne ɔsɔfoɔ Aaron ntaadeɛ kronkron no ne ma ntaadeɛ a wɔde bedi asɔfoɔ no ne srango no ne kronkron bia aduhwam a ɔhyɛ no ɔnyɔ no sɛdeɛ mahyɛ wo nyinaa. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, na ɔnso ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, me home na no ara na munie na ɛyɛ me ne mo ntam sɛnkyerɛnneɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu na moahunu sɛ me Awurade na meyɛ mo kronkron enti mu ne homeda no na ɛyɛ kronkron ma mo obiara a obegu ho fi no kum na obekunu na obiara a ɔyɛ mu adwuma no obetwa saa kra no afiri ne man mu atwene na nsia na ɔmfa nyɛ adwuma na da a ɛtɔ so nson no yɛ ɔhome mu homeda a ɛyɛ kronkron ma Awurade obiara a ɔyɛ adwuma homeda no kum na obekunu enti Israelfoɔ no nhwɛ homeda no na woni homeda no wɔn awɔ ntoatoaso nyinaa mu sɛ daa apam me ne Israel ntam sɛnkyerɛnneɛ no de kosi daa na ne nsia na Awurade de yɛ ɔsoro ne asase na da a ɛtɔ so nson no ɔhomee na ɔdwodwoo n'akoma. Na ɔne Mose wie kasa Sinai bepɔ soɔ no ɔmaa n'adanse apono mmienu aboɔ pono a wɔde Nyankopɔn nsa tea atwerɛ so